Eya. Medafo se odanyane na oba social media so. Enyoma mienu ne so obusa ho. Busa ho se social media me koso yi. Edien na me kofa free ho. Me kwa akoboka anasa me kwa akonya mfaso. Eye question amedafo ebia wonanwene ho da anasa e ma otirimu da. Menye wadwene se madanyane me ko social media me de me koye ne se amanfo ana me kodidi o matem. Anase me ko social media na obi a oye bibi papa bia me de me kwa akosei ade na nipa ne ye no. Enra yanka bia nhim ana Nyankopon adom Shatta Wale ede akoda e kame say now eba live streaming wo Africa medofo nye Nigeria nko Africa ye ka say Africa obi na di bibi so a medofo na chese sa nipa no ni modu ankasa nene Shatta Wale ba life ebe e kan sembi e to makoma so o se adenti na yemusa nyame se nyame na eda kwa na akwai o fa so a usira na why kese a oba life a ye tuska guni so a e kame ye say company sa kese na ni ye adwuma ama akwada na brabo asini ye adenti na yemusa sa question no na yemusa Wale se Wale na akra ye den na otimi di akwada yi e ba Ghana ene Wale enka ni die mu busa akwada yi mayen se kwan be no fa so a ne kan ya so sa na omwa yen na yenso no ye hu sa kwan no na yenso ye kan ya nye den enye kese dabi enye Ghana ye de tie nima ane se ade e koso na ye pe ntokura didam na ye de asɛ ade no ye de yen sɛn nkoa ana ya akra ana Wale koshia no no mudi kenta koshia no ana Ghana fo ni adwuma ye ana mudi amika akɔ ana Ghana fo kɔ Nigeria yenye ye sa ana de tome waya akwada na sabi enam Shatta Wale so awaba Ghana no akwada ne de bibi na nam akwada ne di nhyira bi na nam a medofo akwada na awaba Ghana no eye nkrofo bi enti ana nyame afa Shatta Wale so ama akwada na ba Ghana medofo betuma ba sa akwada na oba Ghana no eye wuntia me ka no kra kyerɛw na emom se wa ma wa adwena na hɔ na ukodi yese fo na chi ukodi nkrofo a sabi omudo da nyane omu adwuma omu ya ne se omu no mu ni butaye bia ye kwa akodi di amanfo atem ye kwa akosai amanfo nyoma social media medofo social media na eda ho sa no eye enhyira ene nome me ka no kra kyerɛw oda nyane a bompa ene ka kye nyame se nyame ene dai mi ko wiase social media no medofo whether we like it or not eno ni wiase foforo no aye ka ho asem no eye wiase a any boundaries unhia visa ansa na wanu masem adru UK unhia visa ansa na we image adru America unhia visa ansa na wanu masem adru Canada social media eye wiase foforo bi abedofo me se odanyane o sa phone na wabaso a bompa ye ne se nyame ne ka che ne se papa Yesu yi mi ko wiase foforo ni mo mesro ene dai mame nkofa nhyira no me de mane mpare me mi kwei mame nkohia adom mame nkohia me destiny helper mame nkohia medofo enipa social media etua omoka every month se me si mi bie so akyerewa oyembehyew ye won krofo bi o ha omu social media no nom di omu bibia no nom di atoto ka sisifia bibia but obetranse obeka kyerew se enye but mema remfi se baby krona ogina o ka kyerew se menye sei menye sa no ehwa anso no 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 ni yedie nyina efri enu ntimi dofo so ye badwen ma adenti na won follow obi a e kame se Ghana ha ye kanipa onimde onim kwan a ye fa so use sa social media yi ema no edane nhyira ema wiase nyina atenenka ema no ma oye no obi aye bi adenti na sa nipa no unsua nanamo empedifo mposi de odi akire sua na odi kan nante wo hwa Wale ba oba abonten ne ebe rante ya medofo eye ne ya won eye ne ya because akoda na asabi
ɔde ne free Nigeria bae no onim akoda ne ho mfaso a sabi enkrofo bi benya ɛwɔ Ghana na nipa bɔnefo bi nti no sanhyira no anhwe ya sankrofo ni nya sanhyira no enu nti na nani abre no enu nti na to da bi a oba abonte a na oso keka bibia akere obia na tese obia de ni jakotena se because medofo Peller na onam hono so we smarter me mpese me kasa bebre made in Ghana medofo made in Ghana eni bosom miensa he will not be the same person me kano crutch enra young content creator bia na medofo otie futu a nani da ho a ono odanyane a onim se oba social media so abaye adwuma oba nhyira krom na emom omanumi krom no enra wo ye young content creator nyoma na course no me ye sure say unya numbers ne kakra akwasi broni nyansam no ohu se nipa bia nyame bo no owo bibia obi foforo hia ana wa create platform ni se ye nyina ye megina so na obia me kire ne a owo obia me kire ne bobre adoma hyede na nyame de adomo no gina no aso na fa be gina social media ne so obeye kese ade simple way Ghana force ye ntiase sabi wale ne so a ode ne craft ne talent ne brand ato ho se ode support young ones no se be ya omu nyina ani bebie na omo so no omatimanya social media ne ho fa so no enkrofo bi mu na omu di kum wale kofa ade ba ade no se nipa ne de ba na mani nye ho a monko tena se okofa Peller ba yi wo se ompe men kohwe ni mpo men kohwe no antina make no medofo se wadwene mu odua enkrofo na omo ka negative things about Shatta Wale ne Peller no busa ho se eye den mpo ana mo hu se bibi se ekoso which means some enkrofo no mo ka sansem negative thing about Shatta Wale ne Peller no omo follow omo enu nti de omo ye nyina no omo hwe omo ani yonkofo bebre ho nso a omo ka enyoma bone a ana sabi omunya engagement medafo social media no amafo de adwene na woso o enu nti no se ukotie obi na wako take decision a dwene hu ye